Whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. With my soul. It is well with my soul. My sin, oh, the blessing of this glorious thought, that my sin not in part, but the whole. It is nailed to the cross, so I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. And Lord, haste the day when the fates shall be sight, the clouds be rolled back as a scroll. The drums shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. with my soul. My soul. With my soul. It is well. With my soul.
Sabre
abusia atrase abusia agyechia pafefe sati ba wachebo abramansa obi ko fa no chi sati ye wafiso therefore please nana to breka akwasi party ba me eba therefore chapel ko ni ye wafiso abramansa ni I can tell you that beauty the next year. So my God prepare na konya so. You kwemo. Ashame ni ni wono. Asante. Whatever go masa na mane. Rata ni ni o. Apabuka hobi. Tia. Dieu, monsieur Dieu, Dieu, on a fait fini. À quoi bon? Pierre, il y a Samuel no. À Santé Conti, bon même, à Samuel, merci pour la compagnie. On a fait fini. Você está bebendo e na simuni o Toronto tudo tinha a câmera azul o bema bafo kakari na missão o tuco a cima é Santiago sabe isso mas é a mania é o defo na frente do mecânico chere whatever we could know was we enjoy that you are not to bra fear asa wo what you chira rasro e go na no mo achia mi na achia no ka achia ko matutu and then be do fi hana asante nya bere na sie ne sei omo hit to brika abre wala da hono suit na bade abramana so fia proti ye wa friso bebe champo utuo champo chintra no ko bema oi ma blase wa eh ba be fefe ele wasi wore na tie na Freddy Agyeman what do you mention o tinasi Bill Sumano Bafo Nyamba Wa beba Agyeman no etumo sum efe ese so grama mzua kayano suma kwa kusutu noma sera nano Sumano, Bill, Akrapanyana, Srawabu, Sirada Hima, Bill, Asante, Sante Wadam. Asante also. My dear say, Ukuma Pima, Pim now Bravo. Get you, get your dinner.
now. As a program, no, and then, yeah, but I'm for no. Let me finish one of
sorry. Ododo. Sante ni mama frisi wo. Wasoma bre. Why any dia? Why you mama rose di so? D'accord. Ça le fort. Avant dire yo. On va chercher là non. Chercher là. Essa o. Venga. Boy. Viens. Asante poti bako. Asante nyo. Asante hii anaja fili ni hema bado usia ena waya kwa wana dafa mwono mwoya manie bacha mfono esao bafonya vinono otutuwa hii ofuru siye kwa bema awani maja tuno omo wa samoja fi wachirema samoja asare reno asante Trumika sario, iya. Apa sih baca sari? Elevi habairi na, umba kamu, mami baca sini lo, hamsi lo, mami baru lo, esau, Trumika sini baru, woi, enye. Kumani akoni pia kuyasina sin tumeke yasina sin kwa dini ya wake munono obruko fuwa chi tutumeka no dada sana asante sana hidi tumeka asao akoroni abride Sabe sanani asante de keshe uno. Wasi adi nyame. Adesima ye wolo na mauru. Asante ya mani no. Opede chambo chami ya mdika na mekase. Afya kubi. Oba. Adomo brohu. Oba. Mahima shadio.
so. Oh, remember. Mama to my doors. Mama to my doors. Every year, can you see? Obaapanin phone, every slow. Very slow.
I'm not saying it's no one. Adishimai abusia yadabugina amwasi na the background is saying ochiyame biara odumkasa no sebeta frache wochiremwa ana sebese ochimai ene asante waka ochima waka na woka ochima so dia ayo ofori pani ni ofori kuma nanano tutumfo abusia asantemai sabre agree ochimai ene akuapemai eba efidwai mu ha na binyina ye sabe na nati tublikano oni abasifu ati hodo ena mwe aba abusia asante edikantinas akuapemai oni ofori kuma ene ofori trano nana wasana wasisiruku akuapem ehi otrotu na ema
Kayo. I'm from Bossy Baby. And I know. And I want to see watch them on support for me. And I want to see. Adishima Busu, but the assembly can cry. Achame I waha, Enina Penny, Achame, Ehi, Apasiquati, and then Obia Eboa, Apasina, Emperor. Samre, and never knew, and never ferry, and never real. Never ever did yes, and my friend Yavenia, I don't sango for radio. Now, our batua, the who first and Bogas here and channel, all by Rochna, and a part of what Trigana TV, over the one, and the two hope, and a chamber was a Palma or I don't want to be if I be a chamber. Yeah, Nana, what do you? What do you casa? Let us say. Asinabusia dasi. Aminsha no aduma pa ba yana na adwin. Yeni panya na nya ne seye. Dubebe na penipa a wonhu no na DJ Asare sabre ya wodi ato so no. Wose hena ne wo onipa dasani a wo ya kasesam. E chanko an ya de wo sen. Yo wie. Toronto man adehia Ghana de semama. Anyumre abusuapani so da mo ase mayama asonani yamaye abona gene enti ase so esenti on semomre dia to no yesie ni nyina wakan nyina bomaja no twedi ampon esenti yedidi be hyase ni wi adedi awie ahobrasie mu mefre asolpani Church of Pentecost asolpani kofi apia gubi so wa hanuma sabe ya Bajaka Samuel, you jump by your so. Oh, Baha, any Pamon. Timiana, Mampire in Timino, and Pam Hanmon, Abibia, and a Kamakama. Pedasi. I hope Rassiamo, Mr. Mayana, Sorina, and I so. I am far a Lydia and Madia Lydia said. Pachamaya Hajedi. Kasamiri kasapreko oni asafo urade kanka bia wo kan obi nka bie opusi odum wo so adoto ade nyina sotumfo nyankrompon twedi ampon ena nwumere yeda wase ensa esanse na wahihye na wonim pefe se ne nyame ya adom a yeba behia yenua akosikwa aten oni onua kuma Nana akwasi Agyeman tutumrika na yi ase ye bompaye ewo Yesu Kristo udinimu abudina kekabie mane mpare ye ma ye ntse ye ba ye ase ye birichi ya bobi ye bompaye pagade ye be ye hanyina hye waso omra ase se urade koso na di wo hene moni monyam empie ha so obi no obi ya ka mra ye frɛ wadi wasem na faro mu bo mu ma onum pra wo no obi ya ka bia ye mum hansa na ye firi ha ye bompa ye mi wura ya betun sen de ya dane asomroje bibia ni ho a beka ye betie se ye be no nsan yie ne ye bompa ya gba nifra e de egu aprosifo wontamu ha ni se ye nom ne ye kora wo mo hwe ne ankyere obi a me nkodura so dwem no kyena yetimi asore ase akosomo ye bompa ye magye nkwapa fa bibia no mum de fa hye wo ho ani wonyam odoba Yesu Kristo a wo de bedum ye no nti amen. Asopeni nyami ensha papa am say why shem comment on bottom of mo sem pam to mo sem ma no na ye o nya de betimi a shem kom ye o wie adese edam ase nana no mo amatena se na sira mo nidie na makasa kakra madam Roma atache afriye ono bremu therefore other Roma ono na sira makasa kakra da se nyama opefu na sasa ko na kumi therefore onana sira makasa kakra da se nyama Gora atiko koso onana mesro makasa kakra se panda ba pia oyale okufu obo twese dia misi yesu no
Oyaye. Oyaye na Kofi Jefferson Chesio di amisi Yesu no. Oyaye. Kofia di Yesu no. Oyaye. Okofro bo Jefia di Yesu no. Oyaye. Ejo cheche koto. Pia. Oye moyedeni. Oye moyedeni a. Kwasi Afua ya. Oye moyedeni. Yo wani share and say about the say Jeneva ya Bushapeni and Anna Diwamiana. Nina Obaapanin Asane Abusia that this year your mamma a bibia like proper and not actually sweet mother and Abamu Afano Amane Abusia and Yaberia. In Jenna Bushapeni to Nensafremo na a year and a oil. And I'm saying penny for yet to be same Kojamunti. And then more age of Abusian. Nanti, Ahobasi, Mr. Nambia Bushapeni, and then that's no, sir, on your Bushapeni. It's you, a pay for your man, Coco, and I see a year passo or no, and a altna. Abusian transition, which you want you said there be. Sabushapeni, one, near Bushapeni, and then another a year. A son said, it took me made a beer or no. And Anya Cobinia, a year greasy, the good, the call home. They said, "Tis a Western India, getting a better than I said, Nana Quay ye. Nanso so, or Dean Cassia, Santimemo, Edisia, a year. And Tiana, a Bushapenia, what's not here, on a Nana, a champon, or why, Nana, Wadauroma, Yamonsa, not to for whom. Can I Asante, a Bushapeni, or no? Toto mai bibia no hono mo a awo ho e wo kromu ha bibia no hono mo a ya e wo kromu ha se oda hono mo ahomache na ye fra se o maame a odo ba sashi so kata na ni wantimi anti ye semo a awo ho yi pa sasemi e de to nananom ye abura adehye asene abusua a ye wo kromu ebi eto wo mo eno nti ene ye de kopini and then to many aye your home and yet and then that's your suffering more. Yama me send a penny for canoe. Sir, was see a cheap and you die a hot one. I better free. Send your city beer or your mammy. And penny for say is here. The Nimonium anyway. Odasani bia ka ba wiase a woni monyam ani sika anase awo na so owo wontimi antwe antwene na maame na ekodi a na sese enne ejade ye bia sanye yesu ko eja him no na ekatama ani achi kwa yesa ne se enne onuapani ken akwasi kwaten menka enne na atranse a odi entwuma aye ne ho ama yema ne yako the nam say a number no sum fidi a the number no na ehwe e say ti ne yire etanachi oba ya afema nana odamfo nana odawroma oni oba ya mo pede mo mi ho ha nana oni oba ya afema chachu na ya ma emuso nana mo transe oni akoma so e wo fia ha nana akwasi Agyeman totomreka simply mu kane ya santi kontire ono so e wo fia ha na anama ni nua ni no ne ndua akro ne nana ofro bepa ne dofo maame sister maame Doris wasi da bi won hwe nana mo no kwa afro bepo yi obo ana ma bibia timi awie peye nana ono dofo mpede muni humo yi therefore na man muso no nana muni se nana kwa me mpede wo kan ye no o sise nsuo efa wo kran konko aya wo tware kranko nti muni abusua kase da bi ye nya nana e champon wo ahene mo no kwa wantena eye paso ye beta nana achi ama bibia atimi akọwa no wa nanti nana na bedi akire a wota na chi ani nana kofi owusu nana kofi ofia ha nana kofi wusu am say nana no ofia ha
Therefore, Nana Adapa, Nana Yamansa, baby, I'll take you, Nana Dapa, no one and Sasso. Nana Abramansa, Nana Bramansa, Nana Monio, Adriana Hima Opium, Hawana, one man Musuano. Nana Anachi Bresiama, Bricon for Nana Yamansa, now see Mo, New York, Abushanda, say Nana. Nana Amasewa Brakatu, Nana Monio. And I must say one so and one man in Sasso no Brakatu Useni or no and mama in Sasso. Obahima or say the queen. Escafonia ba. Nanemu Fia. Yo, who drew her, you know, ever chemo. Mammy, a fear we are fe. Mamma, fear we are fe. Yo, money your mammy, Yami in Shapa Papa. Nana appear abra. And I clear bra, and I will fear her. Maybe I will be also a bushy Okamosa. Nana, if you abra, a fiesica, abra, Nana, aha, Kausi, it did your say, I am a happy idea, Facho Nana, Mo. Nana Ucho Pepe, Nana Ucho Pepe, Nana Waha, Nana, was a Yadasi, a corner hima, or also a woman and Sassuan. Or therefore James Parting, or therefore James Ufia, that's a bread no Yamonsa, Yamua Quaba. Of a Kumasi Youngsters Club, also a net. Oni abre papa asanse monso mo maame e na eda fom no asante man monso so ade atom wani sanse monso mo maame e na eda fom abusua mo tawo mo chi monso mo ka ho sa adofo ya chi awie sei pa na edi abusapani edi maame no medibesi heya sawanti bidia abusua no onso ka ho bisa enya ka bo mu ana awie peye esanti obi oho bia eye abusapani obi edi wa ha asoso emreti o mame emfansi ha na fe minister nana achampon o wa hene odawroma na enimu a ekoi yemfama na nya abusua mammu so na nananum ani adofo ene ye jamwo ye mo nyina akwa aba wadawoma tinyuma ekoi misre na media mawo otrema wadawoma
ọwa na champion na man mu so no ɔse apaba no anye apaba nko a asedaka ho ɔdamo ase ɛsan sɛ ɛnepie ayɛ hu ayɛ ya ɛwɔ kuro mu nti yɛ mo ayɛ akyɛ na radio yi asɔ na ebusu nyinaa ani senti asedapa ɛna ɔde ɛma mo ɔdamo ase mama yɛ tie kagbe na afi yɛ nto ayɛ dwumadi so Obaapanin amabrago a onye mfie aduokono enum na de hye wokrom hanom ene nana adua praman one ni nua therefore John Boachen omo se da bi omo trasia enye yie senti nyame eya dom na de chenkom nko ade a number 10 Bedford Road continuation banquet hall 26 June omo na se aya fita ani tuntum black and white se omo sre yemra ni meja mo na omo nkata omo maame achi kra ana dwa pamai ono ankobeba mo mi enkoboa no na enye fe ya maame Mary akua ata maame bakanchina go abradwane sisuo ade hye okrom hanamo ene biankasa me yonko MC akosi adufo akosi si osleto ntoman se nyame eya domo a July 30th Mensia Palace or July 9th mon channel so na mmaboa me na papa me nya na chi me nkata na chi kra madawroma me nim se mbaba ma na yefe madawroma mmaboa me na me anka meba madawroma aha so amisu nya na mo na misu hemonimu se mo hu mmobo na papa me nkata na chi kra na enya kama de me ne kan ya wate ase se lewo fu ni nyina akọ na mo so asisi kama nti mmobo ame madawroma yo sabe die ya maame ene nti yesim konwa emra so se asase so obaye na bra gbogbogbo ye nyina ebusuapani awesa e dia ma asorpani Kofi Akobi se ona na no atie ompe ankono ohu yasem bia nti omra na de odebu krata so no omfa mehwe mu ha na maye na yehu ya maame abraba bobo ye mu nsem nyinara nti asorpani sabri yakasa mu ye odia akwara bo meda wasiensa ye ye mede ene so bibewu na ye ntwatoro emfa ifunu ho na ye beka se de ne ositie ne mba oja wa kire nsema wo maka afie maame ho na me betume bo ase na maka de akira mansane na mo ntram konwa e ma se ye beko obi ayi a ye nhunu enipa no na brabo a obebo no wasase so na nkwada wo mu sun twa adwadoe yi omo de adisem etiridu 9 chichemudu miensa ena eka ade ase amansan se enhira ene de owu ewo ewurade mu ampa sa ana honhom no esie omo bebji ahome ewo wo mo adwuma yom na wo mo nyuma panso ebedi wo machi eyo Obaapanin Mercy Afua Agyeman ya ye wo no aka bosome miensa na ye di bronya ede to so miensa no mu afe apema henkron aduonu nwotwe ewo abura nanso maame onyini no wantena abura ho omutuko bomfa a eben konongo asante akyem esan ba mwawu apakan bi a opagya de si abusua mu na empreprewu onuanom nan eda ye benkum so wa aburanti Obaapanin Agyeman ene ne mma etuye ya yekotena eye bomfa ono maame no panyina Obaapanin Afua Agyeman ne papa a wode ne ba asase suo ene opanyin ye champon a ofri ebrabretuo abusua mu ono Obaapanin akosua adama agya akoma ono so fri ebra asane abusua mu womo nana akonwa no womo di ne turodododo ewo ebra busuafo emienu nyina eye agya ene na abosom kesia na wo mu fia na wo som no ene bosie ene tegare
Nana ye maame odi akomi di. Enti wotete emofrei odo mu wura asantete yi mu. Nanso ani dabi eno mo behunu nyankrompon. Enti nkokwa mienu aya wo ye ne ayete yi ketesuo yi. Bekana na tutubrika ono onua panyine akwasi Agyeman. Nana akwasi kwaten. Ye do mo fantete ye pam ewo fie. Na maame wo nyini na brabo a wo bo ene ne a eka ho nyina wo anyane ni nyankopon ewo akirida. Odi oseyo ene asotie ene tenae. Obaapanin afi Agyeman na bebre no afre na tomboy. Ebe ne onyini efiri ne nkwada mu eba. Subaya na ewoni mu ne se obuade osuro nyankrompon oba ne mu ma abusua demo ne made ye teso wa mekaye obedan oba akokonyini ene wadi ne sede emrasie esanse na ompe enema ya enfatenti afe apema henkono ede onwotwe 1988 ena ye born se prophetess prekope ewo difo nkansa na sori a na watie mu ma mete ne hokote ne de ewo bowire nipadom a ye wo ho nyina eba ebedi na kire 1994 ena ohunu se de wo ye ni nyina emfa ne nkosi baabi a ntu begya sa asom no nso na ode ne ho akobo Baptist Church mu na wasom no kware ene tiri ne mu Obaapanin Agyeman mra wo nyini ba ne mpanyim fie mu no ohunu se besi ebehia se omo obi nte emeka nkyere no nto ma ne ma abe no ede ne ko Night Academy School ai wo bomfa ene agogo girls ono ankasa kosua ase de yesikinkan na twi Bible de no kan no kwa afi na esese opupuro na akontanti ode adesua yi epim ko de nimu a brofo kasa nso ode anika etimika bie ekire ne ma how are you ene de ka ho de no timi ne nkwada ka bi ene ne manana no Obaapanin afi Agyeman baabi a wode leko bi a no wosene ho na otimi ede bone enso eche oda ma ne koso enkrofo so ebo abusua ene ne ma ho ban se de medi kan ye no se wode beforo no nko ade a obewa asesi fom edikani aka se de abrabo a wobebo no wasasi so se wu ne ya twiro no sa pepe pa eno edi adanse pepe se wabrabo a wobebo ye no na aso ani emra ye maame onyini no ede ne ma opanyini aboaje a no ye wodefo wo bomfa so wo nwa no wotomba no so miensa de nanso eni ediri nti maame ansene ewo fie ho ene wo mo de kofe so mantokwa wosan gyaye awade no eba ni nchi ebetena Kumasi abontene so oba Kumasi no wantena ho gyan oso adwuma yomu ebo no ho modne bia se be ya obetimi abo adwuma eho bra na wodi bi nso ahwe ne mba Obaapanin Agyeman esua se de yesipam neema na yesan eton de yapam ene de yempam ye nyina adwadie eya ade a eye na adwuma a wodi ye Obaapanin a yefre ne Charles Tewia a no ye mechanic ewo magazine otonton cars ene de ka ho no no wati otafo obehunu ye maame Agyeman ene ne ka ye tambo ho 1950 anyankrompo so eche wo mma na ifiada nto ata wo adware aba mo ye papa odnenan ehwi dwanse mu ewu awrehuo odo ekode odo emra ye papa onyini ye na awurade afre no no Obaahema Agyeman ode nseyo etete emofrei ema wo munyini ebeduru pempenso a yehunu yenu a ya wo wo ye ntemu yi awa apenti ena sister ene ninua a wonne eware ifikuru mu eyefrima omani agye ewa awade mu a omde so etiase afe apem 2010 emuno ena
Nyankrompon eto nsa efrɛ ye maame Obaapanyini ne kunu ma ne ko n'anim nwem mu no ma ware mfie adioson Obaapanyini Agyeman sɛdeɛ bebree no enim no na ɔmfa na brabɔ eni agro enema na esi n'ani so nti otu firi deɛ wɔwɔ ene okunu ɛkɔ denyase ɛkɔbɔ ɔbra hɔ eni a denyase a na bɛn dunkwa ɔfen 1966 ɔde ne ho wura agriculture adwuma mu ɛdɔ kokofuo bebree 79 ɛna maame Agyeman ne okunu tawia wɔn san ɛba ebura ɛbɛtena hɔ ne nyinaa mu no na wɔn ani ɛwɔ denyase a ɛbɛn dunkwa ɛwɔ adwumayɛ sɛdeɛ medi kaakaeɛ no maame di ne ho kɔbɔ odiifoɔ nkansa asɔre no ɔno akasa ɛte ne deɛ ɛwɔ bɔdwire nanso apeprapepre nti na wɔhwɛ deɛ kɔ soɔ no ogyae saa asɔre no ɛde ne ho kɔkɔbɔ Baptist Church a na ɛno nso ɛwɔ Kofoɔdua 1995 nti tigare o abosomhuhu a na wɔdi akyire ne nyinaa ɛne odiifoɔ nkansa asɔre ne nyinaa no maame ɛba ɛbɛbɔ Baptist Church for ɛne wɔn ɛsome ɛdigye mu ɛhene na wɔ partner nko nyankoro ne mma ahodoɔ a yɛate ate sɛ ɛwɔ wiase mu ebi ɛwɔ United Kingdom na ebi wɔ Canada ha na ebi wɔ Holland ɛne Belgium nanso maame yɛ sɛ ɔbɛtena Ghana na wɔne wɔn a ɛwɔ hɔ no ankasa atena ankyere bia ɛna ne baba ko bɛfa no ɛne ne kɔtenaeɛ a ne nansa so a na ne nana so Obaapanyini Agyeman musomu wɔde nan ɛhwe dwase mu a nananom ɛfrɛ no ɛde ne kɔ ɛseɛ do na wɔte aseɛ no ade a no ɔpepa ne sɛ wɔto anansesɛm akyerɛ ne mma ɛne ne nananom na afei Bible akenkan deɛ wɔn mu obi nkan kyerɛ no nti wɔso atwi no ɔno a ɛkenkan na deɛ adwumadene ɛne ayamyɛ ɛne deɛ ka ho ɛyɛ nanso a ɛda Obaapanyini Agyeman ho a bebree no edi ne ho adanseɛ ɛde bɛpem ne maame Agyeman sɛdeɛ da yɛ ka no onyankrompɔn wɔmfa ho sie yie na twe ani bɛhwɛ wo mba obi ba ma wɔn da nkyɛbrɛbo no yɛnya gya a yɛawe ne mmɔno akwasi wo ne wo nua damanifa due ɛne wɔn nsirem ne abusua panyini ɛde nyame gyama amen yo asɔrpani Kofi Apiaku Benjamin Israel Toronto man sese sunu no agyae asunu no so agyae a yaka nyina ɛyɛ nsabɔdeɛ akrapaman nananom se ne fantom anim sɛ ɔmo de hye ɔmo bibia nana ɔmo no asamoa nananom se ne fantom anim sɛ mɔdaworoma ɔmo asamoa deɛ de ne gora kokɔ mfɛ no ɔno a ne di kɔmfɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ yɛnua ɛyɛ MC panyini ɛyɛ Kwasi Kwaten ɔne ne nua so ɔbɛ Kwasi Kwaten a ɛyɛ bi ɛbɛba biara no sɛbi ɔboa ɛma yɛ ne etimi kɔ so eti sɛ na atɔ no a ɛnyɛ sɛ yɛ ne MC fo betimi ayi yɛ ni nti obi a yɛ na fam deɛ na me a megyina ha yi ɛyɛ na n'akyerɛ kotutu ma ɛsɛ kwagya odi atwentɔ pampasrada masɛm a ne sɛ ma ɛsɛ Mateo wɔyɛ tax collector enti mimi dwuma mi di na ne sɛ sɛbe wo a woba ha ne biara no mesrɛ wada ɛyɛ nsabɔdeɛ no ma werɛ mfi sɛ wokɔ ayie no a mmɔnsa na wokɔ a wokɔda anadwo a bɛso da yɛ bɔne bi na si ebia abayifo na eba so na bi nsa no a wa amɔ no ɛde ehurumura wo sɛbi nsa abɔde enye mɛma nko ɔbaa bɔ eyeye bɛma bɔ eyeye akwada bɔ eyeye enti nkase wukunu abɔ eni nti wo so bɔ sanu abɔ suom na so fa bi na bɔ adwumadie na ɛyɛ asanteman so sɛbi mo aboba ha nyinaa no when we said ya mamre sitie ye wo sika sabi obi ho kasa ye de ma no ene ha no ye mpese obi a beti so minimum wage say ye 15 na 15
wodi bi ka ho wokɔ na adwuma wura ka sɛ wadwuma na ɛfɛ enti wode bi ka ho a yeso sɛma na mo nyinaa ɛyɛ na na mo ate wɔ akyire hɔ mo fa mo sa abɔdeɛ nkɔma no na sɛbi kakra me so betimi di aboa no no ewuo deɛ sɛbi ayɛ nkogya mo mfɔ mo sɛ mo wɔ mo ti na yɛ mo awɔ na pada wɔ ma na bɛntia wunie madesɛ yɛntia wunie na yɛ sie pa na fɛ yi ɔma mo so dada ayɛntia wo
over. Monday to Friday, we'll be in office tomorrow. I am free to as I demand me a day, fantasy a fine. Uko fancy when you video grab in your fish away. In that home, Uko Nigeria, when you should grab in your ever. When you need you was as I remember, as I'm before you, Nigeria, when you should grab, Ocean Play, in Fansa, to Busa Classy, when you should grab, you have a assassin and your program. Mama Chayamano, the more yacht, but much. The more 2 minutes, man, by watch it, I'll room and for how glad for Suaha. It's my lady, DJ Asari, let's go.
Saturday Kakra. And that's the David JV. The David JV. The Tawich. Yes. Momo Yemfri, Adam Grace. 9 July. MC Shaka, I am the king of 10 July. And together, I who's the Kemba? I got a bomb. Yes. I got Krakow. Yeah, and so your mother, we're going to yes. Ghana news. Yes, it's our job. And so you're not going to roll off with the way you're ready. You really have to roll off with the party. I'm glad.
Yo. Ago. Yo. Abusia panyini na champon. Wada Roma. Mesrao kasa. Pio. Nana ma me kwan die ebrenti. Nana no machi ame hene amowa ha nyina we de ensimo so. Na monsa nananom ma me se odi hye ba kwan du. Mrs. Osebo Sumba ko pe. No signs. Emma kono bi aresan samashima no. Tinanana ma me kwan a na betimi asibi bi a kire mo. Pierre. Yo nana ma chi ame hene no mo asre kwa ma me. Enti wo ho kwan se mi aka sabi nua nketua. Emenya nsafo akonofo a wo de wo ya ade ye. Mi nua ba ma. Na kwasi party. He was born as a king, and he will forever a king. King back up and no sight. And what pierce you know, many nephew was who. One you didn't touch on about Frema tells you, I could lay and some form. I could allow to the yard here, I could have found some point here. No one in Bema Yamu come. What now? Bema catch them. What's not going to do? I call a man while I come in numero. Money, yo. I'm what pierce here when we are Kuma. Nana to Rika Agyeman. One in church of a talk, what by ya can do? Ah, can do, Papa. Can do for the so well. I see a fanny. After Musunie. Ah, I play. What not? What didn't buy, yeah? I mean, so I see more and Shaman. Second to have in America. Sir, oh, yeah, Nanya, who's so near set as such a man. Now, swore her, papa. And to my media, what point? Minim said, I'll be up here, see, I shall here. Now to be cash that year. Sister here was Simonina. Catch it, dear, you were home. You better watch it, yeah. Omo pom de fa sred we fa for mi bi ntu awia mi ntu mi dem finfi ubusa Florence obeka ubusa Lady obeka mi ana mbo mo ba yo abusu apani me begina ha sade won se no musie ni wa musie akwa ne de agya kwa ye ya ne kwa sha ade fa fa mo kwa ye ne na wotweda sade oba Frema text you akola nyansa for the busia for bentina brane na akwa do hima obaya enso na busuafo efie atweye atoye babia wo nyina so besa begina ye na watweda wo mananti anase yesre na enso busua begina ayi da no the transmesi ye bo omakwaye amamre ne amane kwa so Toronto the mountain and when you didn't map on system you just want fear for a money and don't have what no Mamma ya kwedu wani wonu akoma na Frema about text you what must say minka ense wa pasifo yi se omunya wo muta wo fa wo munya maame no mo fa munya nuama no mo fa munya namfo na wo hunu awade so mpaso e mai se wo mo betina brande ayaduma tawoti fisa wo mo ye mo saso aboafo wo ma me ye bedi wa wo ye waso na bawo enti wo mo be boa mo enti do me ye dia boa be fia ye fe na ye ni kan woni be kafie bia ena nkwala yi ene wo mo se wo mo ma mo yusi aduro ye ko fasika akwa madamo ayi 419 afoba ka na Jamaica ni dia ko transa keke na sikendim enti wo mo approach everything is computerized enti wo mo chira wo hwe se mo pege mutri ehwe no efinie ba kunsunie wase na agbasi party di ono pe na wanye ansana na na tuturika won dia onye panyin wo dia ma na afri kwala abre ene no dia dure panyin fi osu ye nye yanwa di obechu su bia no wo mo se mai se mo fasisi mo tifi
na moti woni na so mo na kwa na wo ko kwa adwuma ade abego bi chido wo mo si awie ani eni fa ba ha nyina ya bodom pumi mo de mo piache sanka bodi pa wo se kene la no bisa kwa achichi ne nke kwa di top fam nyina ka ho na nso di pa aba kwa no nyina san so ake nya konya enti the set mo so be pie enti tema papa who is like my husband dada ho na mo muntidi mo fadi na if you don't stand to turn around when you try to jam ho enti mai fufutika boy resano wa mo media ka se boy resano na boy resano ye se wo di bibi huna yenya kontanse ye ntima ho na se fa bem pro ni boy no mo ne e di oboa utim fa chenchene na wo mo so kwa eti producer do suwo ni nyina wo mo se me se mo fa na da mo apuntu obi abefra masie biala wo mo ma mo repeat wo mo so amwa wi ani enwie enne hwa na nanom me say me hu enne na nanom e ya de kwa mane ye mama ye do have 10 na santima wa hadada mo ma mo sema santima mo ma mo sema santima se na na dem fika so obenda ni kuro no adane no me de ne credit ya ma no na santima atwaye wasu ntime mfa bedafo anyankoa enti akakra na nan me pagya yemu enti won di priest yaba ensa papa pa ewadi ba ku bi kura me hu ye dem yamhye ekura hwan we no ma amono gwen hwe Jack Daniels ni crown lawyer ni smell of Afua bi was in safa bi penny was in there was a somebody ka ho smell of yeah was it munya mututu so na mama na no nom enti yem family so yem fan continue there the tombe abro difference drinking glasses sikapa obafia safa ho that thing in the ho ade the glasses no hey yeah free matter you abro when ye bie kwadu yado na monso ya me the 2 years ya free matter you ena na ya kwadu ma me kwadu anti kwadu akole wo frase ya anti no osa wa mo se manye glasses no akua twa hu biem na nsam wo mu na ehu na nsano enam so wo ya amamre ne amane enti wa mo de na ehuri safo pa wo himemu adache ma ne kura no ma me fa twa ho anu chese wo dom be ko ajo ahima de kura ne ma no ahima na kura ne ma no na wa mo se ya ma me we ya de corona wo ko ya pamano mo ko China ba se lo tete ba bi hunahuna yo enti mai se wa mo de sanitizers and na gifts aka wo bia ba ha bia muslim mo mo ntana hwehwe ni mu wo bia nyatu mo ma wo bia bi na mo mu san kwala ya si ebo ane ye ade enti gift we nyina ya de beche ni awia so handkerchief wo touch no ye me su fisi ya ma me de wo gu so tiase ne dwuma panti wo fra dum ko adum ruso mo ngina hu wo baabi and the second coming of Christ no ye nyina be hu na ni mu no so me de heaven dia me wo hoda denti no enti ya de besa adanyame ase wo fidodo ade wo mo fa babusuan a wo ani wo hwamo wo ne mane ne nananom wo mo se ma me awo ba tampa nanti ye hu be wo premo nananom manosi me amedi asemu chia me ya fra me nanama akuna du apiaje bonsu message ba ko pe dosa ba manosi munya na me fa na fufu yi de nto aso ana fufu no mo de anie na mo nche we de aka minya aka mo nte so eno ne de ko afinsi ada ana fufu no wo mo gina ha gas wo mo nyina ya grandmothers this about go pe wo mo nya gas sa kakra bi wo mo ni ka se mi bubo dia wa ebra men kai bi di ni nyina ya beche tia so na chicha
And now for free, one was so by your cradle, and still so. Now for my who couldn't in a bush, say, fear me what, ya no more gradu could hear. Usubampa, and then, hey, ya bird was an American, but now for free, some more and American, when you're my catcher in America. Once one who brass, you know, don't say you two, one will see you. And that was so, it was the boat to them. There would be a yama green edge, and I didn't tell him and then piano would be a nappy, was a handkerchief on the side on one side. And to now for first hand, it doesn't yet do. And the other come, someone did not and still was so enough of me seeing. Now, one command of when you into your bed, yet immediately my door was in a dada. Yadamasia Yama, Yadamasia Codonto, Yadamasia Don Juan, Yanwasi. DJ, let the music flow. And you're sipping Wall Street. Yo, Nana, or why not jump on Wadawama? Okwapemai, Amaya Swati, send a mere Domoa. Omo this year, Nana Omoro Asamoa. The now what you got, Omo Dientino. And then on 1990 on my brain into a down Roma. Omo percent, Omo Peta, Omo Kakrebi. Send a bear at China or met me at Sassintem, a child was Yada. Now Omoro Asamoa at me at the dinner watching that. And he Miss Enemy at the Ama Omo Apedumu. Sound watching my so. And that's here also a free year. I'm not sure how many was
see you. What no? Roman, my radio.
this year be asaba monim pia manu asikra na anchiame fo ama mele nti ye tira han Roman fo me na number say Roman akugodurufo ye ne be ma akosi kwa aten woni wonua na natutumrika Agyeman oba ya kwadu a wo ye oyire ene na afrema tentio ye nyina ne wo Roman asafumu na oba kwadu de a mo nyina mo friend sister ne de wo ye kwari start ese woni ho ana otokofam said ye bi ni ho ana tena ye bibi no which is true is time of fame meboa yo and say ya de kan ya na kan nyina ya maame na awuai ya nom da de abuam because bi na man ka bi de tesasabi na nanom anim ya sa kafuma na ya nwom enti de ya ne na watwede o de ya ne de na abusua panyina tena se ne anum sikasa Roma for ya asofo ni asanfo mpanifo baaya de yiwo mo bia no sa de ya no Bwama de when it comes to Roma India what is money to cockroach yandi sikade ya wi ne keke enti ya baaya handkerchief no bia nya bie no ene ya sadi bia be pinso na mo handle for de samo mo ne chejire chekese pa ya de aka mochi ade a chinso a Bibia Basibia Tosina, and Jessica Sembiano, do not hesitate to contact me and I'll talk to our fathers. Thank you very much for listening to the message, one and only Elizabeth Apieji Bonsu. Share it for everybody. Thank you very much for listening to me. No. Nyame! Affair Safofuano, one man in Flap, because Roma Fuya and Mosaya Safofuy. Yo, high blood, Didi Asali. Young for high blood. Yes, we high blood.
Kumasi on test for you now. Ija ma yenya akwasi kwati. Ede na so ache. Ede sa dia to le nia. Yet bit now, ye pesa yesasa. To see better energy. Physically and financially, you have. Akwasi pejamuna brai. Na ye for odo e mo odo. Yes. I said the money will come out as for you. Young Patchen, and I say, I see, and cash. I say, Piate, fancy Piate. And yet, and Tibetan, a consequence now. Atutuyensa ono anim kafuye shemi ina media yede boano so wotutu yi so mfa ya mfa komonkomye mu so tutu no mala se e ka wo mu a oba meet ya oba yasonte ni na yebe take care of yebe shele na yede mo ase ani ti ya be na ya adiye e se wa rafe ma ye anyum ni asaba Short time. I'm going to go to my career. Where they get to the and yet, you must be your all right.
last one, yes. DJ Asaru.
Yeah.
nananom a mote ayi pa so nananom ane panifoɔ kumapem the prayer kumapem a apemeba asanteman ayi esie na so asanteman yaba sum yagya enui amna hwɛ ama wagya ɔmaame kwan fɛfɛɛfɛ asanteman yɛwɔ yamammerɛ ne amane a yɛyɛ no wɔ asanteman mu sɛ asanteman ba mu biara ka yɛyɛ yamammerɛ ne amane de ma no yɛade yɛ nyinaa no ɛyɛ boa mu adeɛ sɛdeɛ nana tutumirika a ɔyɛ ɛsa na ahene wɔnim no nananom sɛ asanteman yɛaboa yɛ ho wɔnom sɛdeɛ yɛsitie nti asanteman bɛgyina no mo amɛto biribiara di wɔ ha no mo a mama ne nyɛ mmoawa wɔno wɔnim sɛdeɛ anamo a ɛnɛ ne ɛkɔ nti nana wo ne abusuafoɔ asanteman yɛtaa mo akyi yɛnyɛ mu biribi a ɛbɛsi biara no yɛka kyerɛ yɛbɛhwɛ ne yɛde bia tutu yie ɛdɛm ase abɛyɛ pii a wo nananom
over here. The 30 minutes ago, the Obama young girls and young I
dia kwanwa oye brother go danger me yo I just say abobu jendi ba wonsi ena dia ba mi amani bo ala dia ma wi amani bo wai nyama ma dia kwanwa oye brother go danger me abobu jendi ba wonsi ena dia